Rock, Big Gabs, Nana Afia Manu, Prophet Collins Amo, Nyame Ba C Owusu Bolton nso gyina mu papaapa. Yɛda mo ase, moabɔ amena ayɛ fɛ. Yee, Kwadwo, Akɔsoa ba, Nyame nhyira wo, Body Guard nso wɔ ha. Akɔsoa, ɔkyena wo nua Nicholas Asante na ɛba wo nso ka bi o. Da a bɛba Ghana wo nso wobɛba dodo. Faustina Addo, Max Kweku, Osaa, mo pii. Yɛda mo ase paa, yɛda mo ase. I think sɛ yɛabɔ obiara din, yɛabɔ obiara din. Kwesi Agyekum, Romeo Kwame Jero, Naa Mensah, Hannah Adjei, Barbara Asare Ando, Nana Yaw Papasen, Ɔbaapa Abena Eunice nso gyina mu. Mpakyɛw Abena pa, fa wo to no bɛsi akonnwa so na yɛnkɔ wae. Adwoa Sarah, Asuokuo Boy, Hagar Antwiwaa, Awendi Seth, Bernice Biama Boadi, Tua Christian, Awendi Seth. Yɛda mo ase paa. Yɛda mo ase. Nana Abrampa, transe transe na asɛm wɔ hɔ. Ei! N'ano asɛm a Nana Abrampa yɛreka a yɛreka a berɛ a wobɛyɛ din a yɛdin no yɛnyɛ adwuma mɛkyerɛ yɛ adwuma berɛ a na ɔto no onim deɛ wɔyɛ yɛdin na ɔntena ase na gye akwadaa no ɛ sɛ wada why pa maame fa ne ma no na abɛtumi de no abɔ kɔn sa why na sɛ wada akwadaa wada no ɔbɛyɛ dɛn na wasu abrampa nso so no mu yie agye ne sɛ nkyakyerɛ agye ayɛ agye ta ɔba bɛsu wada nana abrampa N'ano asɛm a meka a yɛ a na ebi ma menka yi. Hmm. Drɔs ate aturu mu asɛm. Meka sɛ ɛdi nipa nya. Ɛsɛ nipa bi. Wanhwɛ yi a ɛbɛma wafa duru anom awu. Nokorɛ. Weekend a mekɔɔ Techiman na container bi ɛwɔ yɛn mantam hɔ. Hmm. Na mesɛ mekɔtɔ adeɛ. Mehwɛ sɛ maame abasiriwa bɛyɛ sɛ mesi sɛ kyampɔn aba abɛgyina ɔka kyerɛ adwumawura ne sɛ ei meba asɛm ne ato me. Ɛna ɔsɛ asɛm ɔsɛ ei sɛ drɔs a mayɛ bɛhyehyɛ yi sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa na ɔse adɛn maame ɔse ah na n'ano papa kra sɛ ɔbɛba hmm? na ɛsɛ ne ne ku o ɛba papa kra sɛ ɔbɛba ne yɛde bi ba adwosuo ne metɔ bi ne metɔ bi ne mehyɛeɛ sɛ ewu nim baabi atea ase no onum hyɛ no ɔde ɛhɔ no ɛkɔhyɛ n'ani ɛkɔhyɛ n'ani ɔse me ba mehyɛ pieto yi na mekɔ papa nkye baabi a papa kuro no ɛsɛ tɛkyima nkuro no bi mm. nkura no bi ase mm. ɔsɛ mekɔ me ba adeɛ yi akyekyere metwa bɛ yi wɔte no wɔte no ɛwae no hwɛ neɛ keka kwan na mebɔ wura wura mu baabere wa na mekɔ wuro pieto adi hyɛ me bɔde si na mesɛ maame mhm. adɛn na ɔhyɛ ɔho akɔmfo saa adɛn wei mo mo ka ho. Ɛdeɛ na wogyeɛ. Maame masiriwafoɔ deɛ ka ehu yei. Deɛ kata mo to ho. Dabi mo koraa deɛ mo mo tam. Ae Ɛyɛ deɛ bɛyi a ɛduru sɛ ɛnɛ mmerewafoɔ nyinaa hu prime na ama na abrampa ɛkyɛ ate aturu mu o. Ae. Mmerewafoɔ nyinaa hu prime sisɛ kyampɔn mu nyinaa sɛ sɛ ɔbaa ɔte a wohyɛ bi o. Ransford yɛ adwuma wae yɛnkɔe. Case number one Esther Jebi com complainant, Rita Bafo complainant, Antwi Collins complainant, na sa safo ɛyi na wɔn firi baayɛ Sanfo Aduam Abigye kurom saa Abigye abusuafoɔ na ne wɔn aba kɔɔto no hwan na wɔn bɔ ne koro aduru yi Wɔti Johnson wɔn nso wɔ Sanfo Aduam kwaa. Order in court. Ɛnɛ nyɛ holiday ɛnɛ nyɛ o. Maame, woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Quran, abibifoɔ kosua, Shinap, kasaprɛko ne bodua apɛ deɛ he? Mepɛ Bible. Na akɔ he asɔre? SDA. Nyaboterɛ, nyɔnko dɔ. Biakoyɛ. Ɔbaa pa, wo nso woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Quran, abibifoɔ kosua, Shinap, bodua ne kasaprɛko wopɛ deɛ he? Wo nso wokɔ he asɔre? Ɛmaa yɛn som, maame. Maame, deɛ woyɛ wo ho no, ɛmmoa. Woagyegye ada mu mpɛ sɛ wobɛbie w'ano, adɛn? Asɛ deɛ wo a wode wo case nso aba no asɛ deɛ obi fɔ so yɛ. Ei! Fa baaboro no, ɛmaa yɛn som. Mo, pagya kɔ soro. Bɔ wo din, ɛyɛ me. Bɔ wo din. Ɛyɛ me Adwoa Rita. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi, ɛyɛ nokorɛ. Menni torɔ. Onyame boa me. Ɔda. Wawo me, asɛm bɛn na ade abɛda wo ba, maame? Mpa kyɛw, ɛyɛ duabɔ asɛm. Obi abɔ odua? Ɛyɛ me ba no. Wo ba deɛ he? Oti no. Oti, Oti Johnson yɛ wo ba? Mpa kyɛw. Wo ba a wawo no? Me sister ba. Aha, na ɛyɛ. Ɛna maase phone bi ho asɛm ɛyerae akyɛ na chip no ɛyɛ wei bi ɛna phone yɛ maase ɛdea nti phone no akyɛ o bɛyɛ sɛ 4 years mu ɛna oti no me ba no ekobisa Maame, nyabotrɛ. oti no. Maame Esther, nyabotrɛ. Phone no na ɛyɛ hwan dea? Maase. Wase bɛn? Efirɛ no Kofi Gyima. Kofi Gyima, ɔno na ɛyɛ ne phone. Mepa Ɛna ɛyɛ dɛn na ɛyerae? Na oti no ɛwɔ dan mu. Wo ba, wo nua ba Oti Johnson yi. Aha. Ɛna ato no ɛnso wɔ hɔ. Hwan nso ne ato? Ɔno nso wɔ sanfo hɔ. Ɛna phone no ɛyerae. Phone no yera adan mu hɔ? Phone no, adeɛ ɛkyɛn wɔn mo ɛnhu. Yɛhwehwɛ a yɛnhunu. Wɔn mo nhu. Ɛna wɔn kɔbisa ato na wɔn kɔbisa oti. Oti. Na oti sɛ phone deɛ ɔde yɛ dɛ. Nokorɛ. Enti me ba. Na phone no yɛ hwan dea? Maase. Wase no yɛfrɛ no sɛn? Kofi Gyima. Ɔno nso wɔ Samfo. Mepa kyɛw. Okay. Enti. Wo ba baa kum. Aha. Okay. Enti wɔn kɔbisa no ɛna ɛyi no ɛdi bɛyɛ sɛ 2 weeks time. Ɔsi ɛni ne hɔ. Ɔsi ni ne hɔ. Enti wɔka sɛ ɛni ne hɔ no ɛna mɛmɛ ka sɛ, ah, ne nti fu ɛda dan mu deɛ ɛyɛ dɛn? Ɛna etu yera. Ɛna etumi etu ayera anaasɛ wankasa ɛna wakɔto ade atwene na kyerɛ sɛ ebusa maase ne nsa. Nokorɛ. Nti mebusa no ɛna me ba baayɛ a ɛsɛ phone ne deɛ wɔn mo ɛde to hɔ a na wɔn mo sɔ ani kora na ɛda hɔ na kyerɛ sɛ chip ne nso yɛ wei chip. Wei no nso yɛ brɛ yi nso yɛ hwan? Me ba. Wo ba, woyɛ mo ba ni? Me ba kyɛ. Nti ɔno ne chip na na ɛda saa phone no so? Aha. Okay. Ɛna ɛyɛ ade enti tumi ofie a na meyɛ saa na di phone paa tumi da dan ama ayera phone no ayera na ɛnyɛ nipa paa ne nti ɛkɔ faeɛ. Nokorɛ. Enti asɛm ɛdi bɛyɛ sɛ one week time ɛwɔ sɛ woti no ɛde kosua ɛkɔ maase ne hɔ. Ɛkɔbɔ ne dua? Sɛ mɛmɛ. Wo nua ba Oti no? Na adɛn mode korɔ no ne too ne so? Sɛ mɛmɛ keka kyerɛ amanfo. Sɛ ɔno awia phone. Sɛ ɔno n'afa nti ɛwɔ sɛ kɔbɔ dua. Nti ɔkɔbɔ dua no ɛna me ba baayɛ a wɔn kɔ sɔfo maame bi hɔ ɛwɔ Mpaebɔ. Nti ɔkɔɔyɛ no ɛna ɛkɔsii mu sɛ phone wɔ akwaraa no hɔ. Akwaraa deɛ he? Me ba no bɔɔ dua no. Phone ne wɔ ne hɔ ɛna ɔno asan akɔbɔ dua? Wɔn mo na ɛko me de menim. Enti yɛka sɛ me ba no eyi sika ma sɔfo maame sɛ ka wɔnyɛ na nka ɔna ne dua no nanso ɔbɛda ne dua no ɔma me sister no aso nte sɛ wadane wa aha sɛ ɔbɛfrɛ wo tim na kyerɛ sɛ nka ɔma da ne dua ɛna yɛfrɛ me sister no asɛm a me sister ka sɛ yɛde korɔ no ato ne ba so. Nti kyerɛ ɔmo kɔ n'aso information so ansa na wɔn ada ne dua no. Ame ada ne dua no nti wɔka saa no ɛna me ba no nso ka kyerɛ ne sɛ ɛneɛ sɛ ɔme ɛna ne dea ɛne ɔno nso wɔkɔ na ɔkɔe na menka ho bi. Nti akyiri. Mesan ne me ba no kɔɔ baabi baako bi saa kɔhwehwɛɛ mu. Baabi no, asɔredan mu anaa sɔ kra mu? Na ɛyɛ aduro so. Yɛkɔɔ kɔmfoɔ bi hɔ. Ei, maame, yɔnko dɔ nyinaa mu nsoso nyinaa mu mu twe fam. Ei, onyame yɛn si na atwetwe wɔ wo me. Yɛkɔ ɛna kyerɛ sɛ nipa ne saa kyerɛ yɛ sɛ yɛyɛ a yɛho nipa. Na fon na ɛde yɛ fon ko afon ɛyi a aba so yi bi ana ɛde ayi bi a. Yam. Yam fon. Yam fon. Ee sanfo aduam abi gye kurom mu nye nipa ketewa bi yɛn kɔɛ. Wode Ɔwɔ me. Ɛna wɔyɛ yɛ sɛ ɛwɔ me ba ne hɔ nti. Na kyerɛ sɛ baabi mmienu nso asan aka sɛ wɔ ɔba no hɔ. Ayo. Nti wɔka yɛn ɛna sɛ na maame ne sɛ dua no ɔmeɛ na ne ti asɔrefoɔ frɛ SDA foɔ frɛ wɔn te saa asɛm na wɔn frɛ ne yɛkɔ kaa ne hɔ te yɛka yɛn na maame ne sɛ ne ba no se fon ne wɔn fa nti dua no de ɔnane. Okay. Eti akyire no maase no ɛkɔɔ baabi ɛkɔdane. Ɔno akɔdane dua no. Efiri ne so. Nti ɔkɔdane firi ne so no ansa na maame no nso ba. Sɛ monkɔdane. Yɛnkɔdane. Na maase no se ɔnkɔ. Mhm. Na ofiri kaa sɛ yɛnkɔdane dua no ɛnyɛ ne nti ɔno deɛ ɔnkɔ na ɔnkɔdane. Ɔkɔdane nso wie a ɔno nso deɛ ɔbɛkɔ akɔhwɛ ne fon ɛna wɔn kɔɛ nti wɔn kɔɛ no ɛna kɔmfɔ na ɔdane dua mhm. wɔsaa baa nana bi hɔ yɛfrɛ no nifa hene mm. ɛbɛka kyerɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ nka nana no ɛhwɛ asɛm no na wɔka na nka wɔka ansa na nka dua no yɛadane ne dua no anane anyɛ yie ɛna nana no ɛbɛka kyerɛ yɛn. Fon yam. Ɔbɛka kyerɛ yɛn ti nana no ɛbɛka yɛn akyire ɛna maase no se ɛne ɔno nso ɔbɛkɔ akɔhwɛ ne fon eti ɔka bi no ɛna me meka kyerɛ maase no sɛ sɛ wokɔhwehwɛ deɛ a nkokum wo nipa o ɛna nkobu bia nso di nipa na ɔfaeɛ no ma ne ka sɛ me na mefaeɛ tiatia ne yɛhu nipa koro a ɔfaeɛ ne yɛhu nipa koro a ɔfaeɛ na menim nea maase no ɛkɔyɛɛyɛ ɛkɔyɛɛyɛ nti nansa yi me sista ba baako ɛyare na wɔda hɔ a ɔteatea mu saa nti menim ade korɔ a ɛyɛɛ no. Enti mefrɛɛ Manson bisaa no sɛ, Adɛn, ɛ, baabi a wokɔeɛ no, woakɔyɛ me ba no biribi anaa? Na ɔse, Ah. Na adɛn, deɛ ɔda hɔ no a ɔteatea mu no, na ne yɛse fon wɔ ne hɔ no? Daabi, sɛ me na sɛ na me, me, mebusa no anaa? Chip no a na ɛda hɔ no, ɛna nipa korɔ no ɔpra nti na wɔ wɔ yare yi ana ɛna me bisa m'asene sa na ɔso ɔno deɛ ne fon wɔde kɔɛ na ɔno deɛ wankɔfu. Na ɛka no a wɔn nenam abosom so no nti ɛnɔɔso nkyɛn yam ne boɔ. Ei! Wammɔ obiara din. Afei deɛ deɛ meteeɛ ne sɛ ɔti no sɔfo sɛ sɔfo bi baa ha ɛbɛka me me ne m'asene ho asɛm kyerɛ wɔn sɛ yɛn yɛrekɔ akɔkum maame asɛm no maame mmoa wo ɛdeɛ na asi fon n'akyi asɛm bɛn na asi fon n'akyi no mhm. me sista ne ba baako yare mhm. nti baako yare yɛ ɛna wɔn sɛ yɛn na sɛ yɛkɔ akɔyɛ maame ne ba ne saa me nso hwan na de too so Ɔsɛ hwan? Hwan na ɛde saa asɛm no too so? Ɛno deɛ wɔma yɛ ne huhuhu na kyerɛ sɛ me sista no yɛ ano pempem first no na ɔpempem. M'akutia. Enti me mebisaa no sɛ, Na sista Am, ɛde asɛm ɛna asi fie ha a monka ɛma yɛnte a mose waburuburu dua? Na sɛ asɛm bi asi fie ha a, ɛwɔ sɛ woka na yɛhu kwan a yɛde bɛfa so. Meka a ɔka kyerɛ me sɛ asɛm biara nsi fie hɔ. Enti mewɔ hɔ a ɛna wɔti no ne gɛ wɔne no wɔ hɔ mankɔ da koraa wɔsa koraa no ɛbɛfrɛ me ante ba ɛna mesɔre kɔe mekɔeɛ a asɛm a ɔreka ne sɛ ɛfiri sɛ mebɛɛ fie ha wɔtumi hunu sɛ wo ne no ɛyɛ fine na adɛn nti na wo ne no nyɛ fine na mesɛ oh Oti, ɔkasa me ho, maabɛ koraa meyɛ ɔno a, ɛso okyi ebi ma me, na adɛn nti na wobisa me saa? Ɔse, mebaa ha, menhuu sɛ wo ne Oti kasa. Mmaayewa bi ha mpena twe a wokɔtwe no ɛkɔtwe mmerɛ kyɛ baabere wada ɛkɔbusa no oh mmaayewa bi yɛ mprɛwafoɔ dodo. Fon bi ho asɛm nso no ɛkɔsii sɛn? Sɛ na ɛkyerɛ sɛ maame no ɛne ne ba bɛrima no wɔn hyɛ dɛm. Ɛdi ho kɔm. Ɛna kyerɛ sɛ wɔsi ɔbaa no ɛmɛtoto ma no. Nti ɛna me nso me deɛ me ɛna me kyerɛ mu kyerɛ no sɛ fon no ɛdeɛ maase fon ɛna na me me kye me ba kye ɛda so. na ɛyeraeɛ. Na ntɔkwa sii so ma Martin kaa sɛ, Ɛ, kɔbisa Otim. Wɔ ante, ante asɛm no, wɔ yɛn ani kora ɛyɛ ha. Ɛdeɛ pɔtee na asi akyire? Seesei ara de, deɛ asi akyire no, yɛse Martin no de akɔgya. Enti ɛnam so ama Otim no nso abɔ dua de ma mafra duabɔ no. Ɛno na ɛsi akyire. Te mo de aba. Yamfo. 40 cedis o sɛ sɛn. Maame, asɛm no deɛ na wonim wɔ ho. Ka ne ka na yɛntie kyerɛ mu kyerɛ yie. Mebakyɛw deɛ menim wɔ asɛm no ho sɛ asɛm no siiɛ no Maame. me mmom deɛ na menni ha bae mebaeɛ deɛ mebɛteeɛ na me nso mɛtumi aka fa ho. Ɛyɛ me kunu me nua baa kunu nti ɛyɛ me kunu. Ɔno ne ɔti no. Pakyɛ daabi ɔno ne Gyima no. Gyima no okay. Ɛna ɔse ɔkɔ frɛ Wotine ne Ato no sɛ ɔmo mɛyɛ adeɛ wɔ ne dan mu hɔ ma no atɔ machine bi nti na ɔpɛ sɛ ɔmo bɛ try ma no. Okay. Nti ɔmo kɔɔ hɔ nom ɔmo kɔɔ hɔ nom no ɛna me nua no sɛ ne fon me kunu no sɛ ne fon ayera. Nti fon no mu no ɛna obisaa Ato. Ato sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛfaeɛ. Ɛna ɔkɔbisaa Otini nso, Otini nso sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛfaeɛ. Nti one week time, mennim, me deɛ na menni hɔ nti mennim asɛm korɔ bi a me maame anaa me nua no wɔka faa Otini ho. Nti yɛse Otini de kosua baa hɔ bɛbɔɔ dua sɛ ɛnyɛ ɔno na, wɔn a wɔse ɔno na afa phone no, nsuo asomasi nyɛ wɔn sei na wɔmfa ne mma nyinaa nna ase. Enti wɔbɛyɛɛ saa no, ankyɛ biara na ɔno ne nua baa baako, me me ma me maame nua ne ba baa baako nso yareeɛ. Wɔde fon fon asɛm no sɛ 3 days time na chip bi da vala ɛyi step so wɔ hɔnom. Nti nkora me me nua baako hu nka ɔkɔ akɔfa ɛna me maame ɛka kyerɛ ne sɛ hwɛ na wankɔ ankɔfa no a. Na kyerɛ sɛ fon na ɛyeraeɛ no nipa korɔ no yii chip no firi mu anaa? Mepaakyɛw bɛyɛ saa. Ah okay. Nti me maame maame. Me maame yɛɛ na ɔse wɔmfa nto hɔnom na fon a yɛaba abɛbɔ wɔn ho dua de wɔn kɔfa chip no a ɛde ɔhaw bɛba nti wɔmfa nto hɔnom. Nti ɛno akyi na nansa yi me nua baa baako bɛyɛ afe nie afe atwam deɛ afe ne kakra wayare dada mu. Nti ɔyareeɛ no ɛna wɔn se sɔfo bi baa hɔ bɛhwɛɛ me nua no nti me maame soro kɔpie so sɛ sɔfo no ka kyerɛ me me maame panyin ne sɛ sɔ ɛɛ me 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 kunu no ɛde me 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 ma ɛɛ me maame ɛba no oti no ɛkɔ nsuom. Ɔne me maame, me me kunu no ne me maame de wɔ ti no kɔɔ nsuo mu a wɔrekɔ akɔku no. Enti ɛno nti koraa na ama me maame no koraa na wɔn ne me maame ne nkasa asɛ na wɔn nam me maame so hwinhwinhwinhwin. Enti sisi a me sista no ɔyare daa hɔ afe nie no, wawu. Wɔyareeɛ no nso, mentumi nhu sɛ sem no ɔno na ɛpraa sem no o sɛ sɛn o. Eti sem no na atumi akum nipa no? Mentumi nhu deɛ. Baa me maame no nso se wɔwɔ hɔ nom a na ne honam hyehye no. Wo maame ɔte ha yi? Wɔdwaa ne asɛ deɛ yɛde amekosam agu ne ho. Afei wɔkasa wɔ asɛm baako ɔbɛka kyerɛ obiara wɔ sanfoɔ ma obi. Ae nti nkurɔfoɔ mpo sɛ ɔyɛ Ɛfo anadwo na akye no ɛna wɔyɛ saa nti yɛn nso ɛha yɛn. Eti ɛsɛ ɛno nso dua wo maame duabɔ na ɛyɛ duabɔ. Wɔse wakɔ baabi wɔkɔɔ baabi no kyerɛ sɛ wɔn kɔ a wɔkɔɛ no wɔn se wɔ ti no ɛna abɔ dua wa fon bi ho Eti asɛm dua na a ɛbaayɛ no. yabɔ wo maame ne so ɔnam sanfo a ɔkasa ɔka ɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu. Dabi dua no bi ɛgya yɛ adwuma. Na deɛn na ɛyɛ adwuma wo me. Sɛ dua no deɛ mante sɛ wabɔ nti mesrɛ no. Na yɛ a wonam a wokasa no wo a wohu sɛ wokasa nti wobɛtwa so ante na kasa deɛ sɛ wokasa a ɛsɛ wotwa so ɛti kasa nso yɛ duabɔ mama yɛabrɛ o nti biribiaa yɛ duabɔ ante woyale kasa kasa na mekasa mhm. ɛkyerɛ sɛ sɛ maasɛm sɛ wɔhwɛ na sɛ bi ɔkɔka biribi fa ɔti ne ho a ɔnka na kyerɛ sɛ ka memfa kyɛw pa nkɔ ɛfiri sɛ seesei a wo ti no akɔbɔ dua ɛde ma akɔka ho nti dua bɔ no ɛna me deɛ adwuma yi de nipa bɛduru akyiri o wei nyinaa ɛka sɛ wei mo miɛnyɛ ne sheet cake na ɛtam na aka memfa mo nwom no yɛnsɛe na mekɔ asɛm no mi mehu akyire yee ɛde asɛm no abigye ah ante sɛ wo na ma wo ho hyehye wo waduru menopause anaa wonim sɛ nnoɔma ahodwaa wo oh, ante sɔre kɔ wɔ fuo di na gya biribi ani hɔ eti wo nso no maame wosusu sɛ ɔmaame yɛabɔ ne dua mepakyɛ me mmom deɛ me no the way a da bia wɔti wɔte yɛ so no ɛna yɛabɔ me dua me ba bɛwu ah. yɛse me bɛwu nti ante hwan na ɛka saa kyerɛ wo hwan na ɛkeka saa kyerɛ wo mekɔ Wonyae me kɔɔ baabi mekɔɔ baabi maame a woso yɛ azi ani a wonenam akɔmfoɔ so yi ante de kepu ato ato ha wɔbɛgyegye wo sika deɛ o wɔn mo keka nsɛm sista wokɔɔ baabi na wɔn sɛ sɛ woayɛ obi bɔne anaa sɛbisɛbi aku sɛbi ɛso akɔwe obi nam na wa wo ne sɛn sɛdeɛ woka maame woka ne sɛn Deɛ meka deɛ ne sɛ, wɔse wɔkɔhwehwɛ a, wɔmma nipa korɔ no nka, na kyerɛ sɛ. Na ɛno no a wokae no, wei no dua bɛtumi anya wo. Ante asɛm foforɔ wɔ hɔ aka ne ɛmmoa wo. Mempɛ deɛ wokyerɛ no. Saa asɛm wei sɛ woka kyerɛ obi sɛ wokɔ a nkum nipa. Sɛ wo so wokɔhwehwɛ deɛ nkum nipa, na deɛ wawia no ma ne nkasa n'anum a, Nana Abrampah wei ho dua ku. Wawo me, maame. Ah, yɛte a yɛn nyinaa yɛn ani da hɔ o. Ɛna nneɛma a ɛkɔ soɔ. Wɔse me me saa de korɔ no nso too ne so. Na ade korɔ no too ne so. Sɛ fon ne yera yɛn a yɛkɔɔ baabi. Ɛna duabɔ no wodeɛ deɛ ɛnku wo ɛna ayɛ wo sɛ kyerɛkyerɛ nsɛm mu wɔ samfo aduam wo nan mu ɛkyerɛ nsɛm mu. Ɛna. Yee Abi gye mɛnyɛ ɔho sɛ ɔbɛdwane o wo kurom foɔ na aba no wei yɛ shit case paa a holiday wɔn de aba no Tra ha na tie bi. Enyi mfa ho koraa. Eti ɛno nti yɛabɔ wo dua. Tie a na aho no yɛ wo sɛn? Ya na me hwidie mu edwa me. Pastor yɛde no akɔ hospital. Aha mo kɔ. Hospital nyinaa. Nso still na wɔse wɔ hɔ a na ne hwidie mu no dwa ne dwa ne dwa nwumire a wɔn na woma no aduane a wɔnni. Ah. Wɔ ha yɛ adwene saa se wɔba abɛwu wɔba abɛwu. Ade wo maame wo si owuo gyina wo so. Ah. Ante ma yɛnhunu na yɛmmoa wo. Wɔwuo gyina wo so. Sɛ me mentumi nkyerɛ. Na ɛne ɔyɛ dɛ hu sɛ wobɛwuo no. Sɛ me deɛ Dua no nti na menim sɛ akwadaa no frɛ me a ɔtotɔ. Na nipa no a mo si wɔ wosusu so abɔ odua no makɔ ne so akɔbusa no. Mede to yɛ maame ante gya deɛ wo keka no deɛ wo kora deɛ. Abusuafoɔ no abusuafoɔ no frɛ no a wɔse ɔmmɔ odua. Maame kyerɛkyerɛ mu ma me wae na wo maame deɛ deɛ bi deɛ mehunu akyerɛ ho anim. Mepakyɛw o, mama asɛm no siiɛ no, me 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 kunu no ɔkaa sɛ wɔngyae ma ne nka. Mhm. Nti baabi a ɔkɔɔeɛ no, ɔkɔ ɔkɔyɛ a baabi a ɔkɔɔ no ɔbaeɛ ɔbɛkaeɛ ɛsɛ yamfo ɔma wakɔ baabi akɔyɛ n'adeɛ na nipa korɔ no ɛse sɛ nipa korɔ no ɔfaa fon no. Ante de ade. Wɔn sɛ. Wo a wo kasa ante wo deɛ wontumi nka maame akosua da asu maame bi a ɔyɛ kuro no akyi no da wo ma wo asɛm no a wontumi nka wo ba no nso ka nso a wogye ɛyɛ ante ɔda nyɔnko dɔ ɔgya na adeɛ tu ase ma woapa kasa. Ɔsɛ ɔde fon no akɔ akɔgya nti nipa korɔ no ɔfaa fon no. Sɛ ne ho ne nua o sɛ ne ho nipa bi bɛyare saa na me me maame no ɔ ɛ me kunu Maame no kɔnfoɔ ba bɛn na ɛkaa saa asɛm kyerɛ wo? ɔkaa saa asɛm. Kɔnfoɔ bɛn na ɛkaa saa? Me ma nkɔ bi nti me de Ah! me nim deɛ. Wo wankɔ bi na hwan na bɛ IBJ yɛn dismiss case wei na wei yɛ shit case pakyɛw. Hey Ransford mo fa birthday no nso ne yɛn yɛn pam wɔm na yɛn yɛn mmɔ nwom nsa. Ah! Baby Rena! Ɔn sɛ dabi a meka kyerɛ mo sɛ sisters binom na ɛmaa me kɔɔ media school. Sɛɛwaa ɛne ne nua Vida. Sɛɛwaa ne ba ni, ne ka akyire. Nana Doma. Ɛna ano Kwasiada na ɔdi na mba asere. Yɛnni adagye. Eti yɛma no belated birthday. Baby Rena. Ante! Ante! Baby Rena. Yɛ yɛsrɛ Onyame nhyira ɛne nkwa tenten so ɛde ma no. Ae. Wei nso yɛ Spendilove Adokwei ɛfiri Abrampa Adusɛe. Wo nso da bia wogye bi ba. Ɛnyɛ yɛyɛ nyɛ sɛ wobɛyɛ adwuma a nti afei de woate asi abusua mu ɛna wogyegye ba. Ɛde ɔde ba m'anim a mɛto akyerɛ. Malady wei yɛ me yere ketewa. Wei na di me yere akyi. Malady. Oh. Malady obi a ɛba wagye birthday ɛno so. Malady baako pɛ. Malady wei baako pɛ na megye de baae. Wei yɛ me yere ketewa wɔ bohyɛn. Ah, me ma na wɔda pa. Yɛnkɔ anim. Wei yɛ Destiny Ladies ɛne Ɔhene Ni Fan Club London 2nd August boat party a yɛkɔyɛ no London no ɛno ɛna ɛda so yi Destiny Ladies ɛne Ɔhene Ni Fan Club fo ɛwɔ UK last year yɛyɛe this year nso yɛbɛyɛ 2nd August ticket no yɛ 60 pound Mikey ɛne Becky ɛna wɔn yɛ ho adwuma ɔse eh, dress code no yɛ all white all white na yɛnkɔ na yɛnkɔ gyegye yɛn ani ɛni diidi yɛn ho nso nkɔmɔ nti yɛkɔ yɛn anim no yɛbɛkɔ so adi ho nkɔmɔ nso ɛde akyerɛ mo DJ Wele ɔno na egyina mu ei ante ei ABJ sɛ yaa talking point sɛ yaa na ɔde dwa ama so mu ante wo yale na yɛmfa nkɔ doctor na gya adeɛ wokyerɛ no ma ɔba pa kasa wofrɛ te sɛ ABJ hwan na wofrɛ na mayɛ Mepakyɛw, me maame nankasa mu nso ohun sɛ boy no de Schnapp ne Schnapp ne kosua ne akokɔ akɔ yɛ nsuo bi wɔ sanfo hɔ nom ɔde akɔ akɔgu mu. Nti ɛno na ɛkyerɛ sɛ me maame no se wabɔ ne dua na ɛha no. Na ɔde kɔ hɔ a, wo maame nti na ɔkɔɔ hɔ? Ɛdeɛn na wo maame de ayɛ no nti ɔkɔbɔ ne dua? Ɔno me maame no se baabi a ɔbɛkɔ biara no ɔmo se asɛm no a wɔkɔ kae sɛ ɔmo nfa ɛ me me kunu no kaa sɛ ɔde wakɔ akɔyɛ biribi no nti me maame nso se wɔka kyerɛ no sɛ ɔnfa ɔnfa asɛm no nfa nkɔ ɔnfa nkɔ. Ɔnfa nkɔ he? Onipa korɔ no a ɔfaa fon no me me maame se ɔnka onipa korɔ no a ɔfaa fon no ɔma no nsi nipa korɔ no anum no ɔnka no ɛno nti na ɛno na ɛho dua ɛno dua sɛ ɛbɛnya nipa saa. Ɔno nso ɛbɔ ne dua no. Hey, mo ni case biara mo deɛ mo nsɔre na mo deɛ me nsɔre nkɔpɛ aduane bi nua. Abigye nso gyina hɔ sese nso kurom asɛm tu sese saa case wei a wame yɛbɛsɛ adagye TV so wei asɛm fun wei asɛm a ɛno nso mobɛdwa nipa so mu wei asɛm obi de kɔsu akɔgu nsuo mu anti na ɔde kɔgu yɛsi wo tirim fire ɛti amo ankyew anaa maame sɛ biribi nso ade foforɔ bi na wakɔɛ na yɛatwe abɛsi so ayɛ hyew anadwo so aka ne ehu mu a yɛde bɛboa wo kɔso asɛm no akeka no mente aseɛ wayɛ biribi aka ɛne ɛne gyae abosom so nante na tena ase adɛn wofrɛ paa frɛ nana bra mpabrɛm kakra wode a wosere wei yɛka sɛ my lady oh. asɛm wei deɛ bɛtwa de sɛ eh, sɛdeɛ difoɔ paa bɛhwɛ mama yɛ ɛfiri sɛ nsɛm wɔ mu ka my lady ɛm nwanwa yɛ na menim sɛ afidie no so no ɛduru baabi na nnipa no bi ba na tension afo wɔn deɛ menim wɔn bɛn nkɔmɔ wɔn die ne sɛdeɛ esi kɔ so no duru baabi a mente nkɔmɔ no bi ase. Because me kura mo mo ba office nsɛm a na mo kɛnyɛ bi ni asɛ nkurodua yɛ asa agorɔ na yɛredi ne ha yi ma lady asɛm a wɔn frɛ me ne ba baako no frɛ me a na wɔn ba yɛbisabisa wɔn ne nyinaa ne sɛ ɛɛ. Mami asɛm wei na mbɛka kyerɛ me akemi nya adagye abɛtɔ. Ma lady abɛ aberanteɛ okay. Deɛ he. Hello paa. Hello sister. Na sɛ akɔfrɛ paa wei mi kyerɛ mu sɛ na akyerɛ no. Hello sister. Ti. Maame yɛ ntwa so. Hello. Paa. Hello sister. Ne nkra bɔkɔ. Ah Yehowa adom nkra bɔkɔ awia na ɛbɔ. Maame bi de asɛm bi abɛda yɛn sɛ issue bi si wɔn fie fa yam phone. Yam o yam ɛna ɛyeraeɛ nti ɛyeraeɛ na wɔn susu sɛ obi na afa eti wɔn susu sɛ obi na afa no na nipa no yɛ sɛ ɔkɔbɔ dua na maame no ka kyerɛ ne sɛ ɔno deɛ ɔkɔbɔ dua na mo nkum nipa deɛ wɔn de too ne so no sɛ ɔsɛ ɛnyɛ ɔno na wafa no ɔba akɔhwehwɛ mu a mo nkum nipa na deɛ wafa no ɛna ɔma no nsi n'anum no ɔnkasa ɛno ani maame no sɛ ne wedeɛ mu hyehye no wɔda a wɔna Gyamena aduane a ɔnni, wadane kontwa nenam kurom ɔrekyerɛkyerɛ nsɛm mu. Enti ɔsusu sɛ eh, nipa korɔ no bɔɔ dua no na dua nya no. Wei. Mepaakyɛw o, ɛberɛ a phone no yeraeɛ no na ɔno ɔwɔ hɔ bi anaa? Na ɔyɛ dɛn? Phone no yeraeɛ no na ɔno ɔwɔ hɔ bi, yam phone no yeraeɛ na ɔwɔ hɔ bi. Ah, sɛ ɔne na ɔmo nyinaa wɔ fie, efie hɔ. Ɛne sɛ phone no yeraeɛ no Wɔnim ho bi sɛ ne William hyehyɛ deɛ a. Wɔnim ho hwee wɔse ne ba eh, nipa no a yɛde too wɔnim ho hwee na ɔse ka a ɔka kyerɛ nipa no a ɔso ɔkɔhwehwɛ fon ne sɛ wo deɛ wokɔ na sɛ wohunu nipa koro a wafa a mɛnku no na mɛnsi n'anum no ɔnka saa asɛm wei no nti na ɔma kɔbɔ dua deɛ a dua no akye ɔno maame aberewa yi. Asɛm wei deɛ ɛyɛ anadwo na masɛm o. Because adeɛ a wonim ho bi deɛ ah! ɛyɛ dɛ de kɔyɛ ho adeɛ ma ne nya. Anaasɛ ne ba no ɛna akɔfa ɛne abɔ ne yɛde to ne dɛma no adi bi a ɛtwa sɛ yɛyɛ ho adeɛ sɛnea ɛbɛte ɛwɔ no so. Eti sɛ sɛ paa saa bobo nkrat case wei da bɛn na abɛba abɛboa no. Yɛ adom sɛ adom bɛdum yɛn a Ɛɛ, obetumi a ɛda fiada ɔbɛba na wabɛhwɛ no na ne ho atɔ no. Efiada wɔ yɛ. Efiada edi yɛn anim yɛ. Mpatsɔ a efiada yɛ a. Yo, yate. Yɛda ase. Abj, mepakyɛw, yɛnyɛ ne yɛnkɔ yɛ ayi so. Ɔsɔfo ayi. Sɛbi, kwasiampani ɔkyɛn ɔbɛkɔ kɔɔto yi. Sɛ na ayi ayi na gɛɛ no. Yɛse saloon wura no sɛ adwuma hyehyɛ na yɛmfrɛ girl no na yɛmusa no deɛ akɔsi na wei no deɛ mehu anim mehu akyi Nana bra mpato nte ho. My lady, nti sɛdeɛ na meka no, ɔmo baeɛ sɛdeɛ na ɔmo si di nkɔmɔ no, my lady, na ɛno no akɔyɛ, ayɛ sɛ akɔyɛ asɛm foforɔ. Mo se nkɔmɔ no nyinaa kɔwie sɛ maame yi ne ba baa kunu ne phone ana ne ba bɛɛma wei a ɔwɔ ha so chip ɛna ɛda so. Ɛɛ ɛɛ n'ase no na eyi so maame yi ase no na eyi so ae na wei no so ni fon nti ne chip no ɛbɛda hɔ ahye kwa nti no ɔde ato so na ma lady sɛdeɛ tie nie aberanteɛ no dan mu na mmarima mmienu yɛ anakonta kaa barima baako baa dan no mu wɔn baa hɔnom na wɔn wie deɛ wɔn yɛ wɔn kɔɛ no aberanteɛ hwehwɛ ne fon no a ɔnhu ɛna ɔkɔbisa wɔn mmienu nyinaa sɛ ne fon no ɔnhu asɛm no nyinaa ni. Ɛna aberanteɛ no se sɛ wei atumi aba na wabɛbusa ne fon sɛ ne fon ayera deɛ na ɛsɛ ɔde korɔ no to wɔn so. Saa deɛ nka yɛbɛfrɛ no yi no, ɔde korɔ no to wɔn so nti ɛneɛ ɔbɛbɔ dua asan ne ho sɛ biribiara nni ne hɔ. Ɛna ɔkɔbɔɔ dua no. Me ba ma me. Ɛna ɔkɔbɔɔ dua nti ne nansa ne nansa ɛna ɔde chip chip no ba bɛtɔɔ hɔ. Ɛna ababaa no a wawu seesei no ɛm sɛ ɔno ɔɔpra ɛna ɔkɔpraa chip no. Enti saa fa hɔfoɔ no nim sɛ ɛne aberanteɛ na akɔ baabi akɔ akɔyɛ ne saa. Ɛfiri sɛ ɔno no kaa sɛ, sɛ oyi abɛbɔ dua na ɔmia n'ano ɔso ɔnane a, ɔno nso bɛkɔ akɔhwehwɛ akyire. Enti ɔno nso kɔhwehwɛ akyire sɛ nea ɛbɛkum oyi sɛ ɛbɛyɛ oyi, ɔno deɛ ɔno nso akɔyɛ ne deɛ. Ɛna ɛsɛ abɛbɛɛ abɛwu. To abɛwu nti yɛtenetene yɛn nsa hwɛ maame yi ne eh, n'ase no so sɛ wɔn na akɔkum ɛyɛ abɛbɛɛ yi a wawu seesei. Asɛm no nyinaa no no. Deɛ nti a wɔn de wɔn nso pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ wɔn nim ho hwee. Eti sɛ mo nim ho hwee a, maame me ba. Sɛ mo nim ho hwee deɛ a, seesei deɛ yɛbɛyɛ de aboa no. Ɛno nti na me nua yi tee a ɔse yɛ mmra mpo na me saa. Ɔba abɛhwɛ no. Efisɛ efisɛ nsɛm no ne sei ne deɛ mi yɛ akora ne yɛatena ase ahu sɛ ɛwɔ sɛ wɔn a wɔn nim fam ɛna ɛba asɛm wɔ mu no yɛhunu ade pɔtee a ɛwɔ mu. Ba lady yɛnka asɛm bi na yɛmfa ntu yɛn nyinaa ho fo. Saa duabɔ duabɔ ne yɛka no, my lady nyɛ asɛm a ɛda fam saa o. Yɛ atam deɛ nipa bi de ɔma no na ɔmo de keka no basaa basaa. My lady sɛ wɔkɔ antoa da akɔhunu sɛ deɛ dua nya nipa a ɔn na nka wommie w'ano koraa nka ɛka duabɔ ho asɛm. Seesei yɛkasa a yɛdi nkɔmmɔ yi, Maame wo kasa bi a ɔse mase kɔ aha, me so me kɔ aha. Abranteɛ a mobɔ no kwaadu yi nso so atim de schnapp mmienu ne kosua ne akokɔ, mo ara moanum nkɔmmɔ o, ɛde akɔ kurom hɔ nsuo bi a ɛde akɔ gum apaapae nkosua no. My lady, kosua no ahwe fam deɛ, abranteɛ nso akɔbɔ dua. Sɛ te saa ampa deɛ a, ɔde akɔ nsuo no ho a kosua no apaapae agu hɔ no deɛ, wakɔbɔ dua, ɛpɛ sɛ ɔno nso hunu deɛ ɛbɛkɔ akɔwie. Enti yɛbɛsrɛ agyidifoɔ ne atiefoɔ. Tɔ so kɔ asɔre a, kɔ asɔre yie. Ana wosom bosom so a, som no yie. Yɛano a yɛde buru nnua buru nnua. My lady, duru baabi a medwene ho a mente aseɛ. Meduru baabi a, ɔn sɛ maame yi ɛrekasakasa sɛdeɛ ɔrekasa yi. Ɔn sɛ deɛ maame yi kasakasa, ana me wedeɛm hyehyem na seeseesei. Menopause koraa bɛtumi ayɛ maame yi saa. My lady, menopause sɛ waduru ne mpanin fie so. Menopause bɛtumi ayɛ ne saa. But ɛnam sɛ abusua no, my lady, asɛm no nyinaa sɛ wohwɛ mu na wahwɛ akɔ akɔsi a, abusua no wɔn ntam nwo. Sanfo abiamfoɔ deɛ ɔnim asɛm no mu no, wɔn nkyerɛ mmie nti efisɛ sɛdeɛ wɔn asi ka asɛm no deɛ, wohwɛ anuafoɔ no wɔn ntam nka, wɔn ntam nwo, ɛnwo. Sɛ wɔn sɛ asɛm no wohwɛ deɛ ɛkɔ wie a, wɔn ntam nwo. Enti asɛm yi sii yei sei no, wɔntumi ntena ase ma abusuapanin koraa ntumi nsiesie no sɛ abusuapanin na ɛfrɛ na nka afa ne fa no ahyia na yɛahunu kwan a ɛbɛfa so. Ama mebisaa maame yi ne ne mma no sɛ, seesei ababaa no koraa wuiɛ no, my lady, wɔn atena ase akɔbisa mu sɛ yɛ chip no a ɔpraeɛ no anaa madua aku no anaa? Ne bia ni hɔ a abusua biara atumi ayɛ ho adwuma. Enti ɛbɛsrɛ sɛ yɛn maame nyɛ aboterɛ na yɛn diifoɔ mmra na ɔmmra mmɛhwɛ mu. Sɛ yɛ duabɔ na ama ho yɛ wo saa a, na asu sɛ dua no so bɛtumi akum wo mma sɛdeɛ na woka sɛ ɔse wowu ɔde wo mma ɛda ase no, na ɔmmɛhwehwɛ mu ma yɛn, na yɛnto nsa mfrɛ wɔn nyinaa na yɛnhu kwan pa a yɛde bɛfa so na wonya w'asomdwoeɛ na nkoraa no nso nya wɔn asomdwoeɛ. Nti my lady, yɛnka biribi nkyerɛ nnipa a ɛretie yɛn sɛ saa duabɔ a yɛka ho asɛm no, sɛ wonnim n'adeban a, ɛmfa w'ano koraa nkɔka bi, na ɛnyɛ ade pa. Edua ba fie a, ɛhye nnipa ase sɛe nnipa. Nkɔmmɔ a yɛredi no sei no, my lady, ɛbɛtumi akɔba sɛ asɛmpa nso wɔ hɔ o. Asɛmpa wɔ hɔ. Ɛnso so yɛnhunu, yɛnhunu asɛmpa na ɛwɔ mu no. Sɛ asɛmpa na ɛwɔ mu no kɔyɛ dua, my lady, na ɛda hɔ, ayɛ boɔ da hɔ. Wei kɔ na wei kɔ, wei kɔ na wei kɔ. Wɔbɛhunu sɛ ɛno na ɛyɛ sei no, na ɛkum nnipa bebree. Asɛm a yɛreka yɛ sɛ bɔɔla so gya a asɔ wɔ aseɛ no, nsuo kura gu so ɛnum, na ɛda a ɛbɛhye apue no na ɛkɔdi bɔne. Efisɛ aberanteɛ nsɛm de korɔno ato no so, enti sɛ mususu sɛ wakɔ nsuom akɔbɔ dua deɛ a, ɔno nso pɛ sɛ still na ɔsan ne ho. Ɛna asew nso so pɛ sɛ ɔno nso ma ne nso ne abusua nyinaa hu sɛ ɔno nso so na ɔde ayera ɛna ɔpɛ. Seesei akɔyɛ competition a wɔkɔ wɔ dua no ho. Na me maame no mɛdi ne ho yaw. Ɛm sɛ ne mma no nni ne nkyɛn nti na ebi a ɔyɛ yɛ saa nneɛma no. Ɛnnɛ a ɔse makɔ ha, ɛkyena ɔse makɔ ha. Ɛno, maame, tena faako. Tena faako. Sɛ ɔse wokɔ asɔre a, kɔ asɔre nnɛ tena faako. SDA foɔ ɔse wɔn tumi frɛ wo sɛ wokɔ ha nnɛ, wokɔ abosom wei so no, ɔse wɔn tumi frɛ wo na wɔn bisa wo sɛ ɛdeɛ nti na woyɛ saa. Ah, sɛ wowɔ gyidie wɔ Nyame mu a, ɛdeɛ nti na wodwene sɛ edua bi ba abɛku wo ne wo mma? Ɛnnɛ wo wedeɛ mu nyinaa hyehye wo yi. Ah, Asɛm paa wɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ yɛtumi hyia na paa mmra na ɔmɛhwɛ mu ma mo. Wate? Na ɔmmra mɛhwɛ mu ma mo. Efisɛ nsɛm na ɔka no, my lady, nteaseɛ bia nim. Wote deɛ ɛka maame? Na yɛdi fam na mɛhwɛ mu. Efisɛ sɛ wo maame ho hyehye no na kasa talking point ne ade no deɛ, my lady, menopause ka ho. Ne sɛ baabi aduro ne mfie no a wɔwɔ mu no, ɔyɛ dan menopause bɛkyɛ wo. Sɛ biribi anim deɛ ɛyɛ menopause. Mfa nhyɛ dua na tene ho didi. Sɛ si ase ama no aduan na ɔde ne nsa awowɔ mu na wasɔre. Na owuo kura malady mebisa o. Malady, sɛ wohunu owu a ɛyɛ dɛn na woka sɛ owu bɛwu? Adehye a mowɔ samfo case ayɛ ah maame ya eh ante adɛn deɛ maame yi keka yi sɛ mo nim mu bi a mo nso mo mfrɛ na mo mo nkyerɛ mu ebi a no wɔboa ebi a wɔnyale Mpanin, woyɛ saa nti no ama wo mma yi koraa yɛ basaa. Sɛ sɛ ɔse nti na ama wɔn nhunu deɛ wɔn nyɛ a so. Boy no a na chip no no ɔno yɛ fɛ no sɛn Kofi Gyima two hello. Hello. Ɛgya Gyima. Hello. Hello. Mepatwo Gyima nie. Wo yɛfrɛ wo Jima. Abidjan nte asan frɛ no deɛ koraa yɛabere ne ntoatoa bebrebe. Ɛyɛ asɛm o maame gyae deɛ woyɛ no sɛ nti na meka sɛ sɛ adepa asɛmpa bi wɔ hɔ a ma yɛhu ne yɛnyina hu kwampa a yɛbɛfa so ɛde bɛbrɛ na w'asɛm yi deɛ ɛsɛ nsisi so ma yɛ. Obi kɔbɔ ne dua, wonyɛɛ bɔne, ɛsɛ ɛpa afa se aprada, wo tiri mu fa nti amoa nkyew. Wo se, meda a menna, me meyam aduane a menni, me ho hyehye me, mereba abɛwu. Na woanya mfie sɛn? Ei, maame 55 na so anya sɛ 80 no. 55. Wonim wo date. 55 deɛ wobrante. Anaa woyɛ fuom dwuma denden. Maame, woyɛ fam dwuma dendenden. Woyɛ deɛ adwuma. Ɛdeɛ na wodɔ. Wonyɛ wei deɛ yi w'adwene firi saa nneɛma no so na ɛmmoa. Wode so wode w'adwene ɛyɛ dementia. Dementia ɛna ɛha wo nya adeɛ bi a Nana Brampa anaa wobɛdi akyire. Ma no de, ne nyinaa sɛ diyifoɔ paa bɛba na yɛahu baabi a yɛde bɛfa. Efisɛ me asɛm no mente aseɛ. Me mente aseɛ. Seesei eh, nkwadaa no deɛ ɛha wɔn nyinaa ne sɛ, sɛ maame no nam na wokyɛ sɛ wopoa no baabi a mpoa. Ei! So wɔn, ɛna ɛtete Wate ɛna. ate nkɛnsɛn. Ae, ɛna according to maame yi ne ne ma no se, nipa no dua a wabɔ maame yi a sɛ maame yi bɛwu o sɛ ɔbɛyɛ dɛn no, owu a ɔde nkwadaa yi so ɔda ase. Na nkwadaa yi nso nyinyinii. Maame no sɛ ɔkɔɔ baabi saa na ɛka kyerɛ no. Na mo deɛ mo maame reka no mo nso moakɔ baabi akɔbusa sɛ nokorɛ. Mo san kɔɔ kɔmfoɔ hɔ. Ei mo fie hɔ deɛ ɛnna na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa damoa paa. A mo kyi yɛ abosom so nko a ante. Hwehwɛ awurade akyiri kwan o. Ante baabi a waduru yi. Hwehwɛ awurade akyiri kwan. na gyaa sɛ woyɛ Kristoni a wobɛtra akura Bible ntrɛɛ, ɛdze ntrɛɛ, yi w'asomdwee ntrɛɛ a ɛsɛ akyi abosom so ntrɛɛ no. Wanya no. Abi. Wanya bi. Ah? Ante, gyae nante ananteɛ. Why? Na wonya biribi amfiri mu. Mm. Ti maame bi ɔnhwɛ nneɛma a wɔyɛ yie. na ɔma nkwadaa no nya asomdwoeɛ na wɔntumi ntena ase efisɛ nkwadaa no yaw a wɔdi nyinaa no yɛ sɛ maame yi nso dua retaataa no ɛna nkwadaa yi nso so suro wuo nti yɛbɛsrɛ Ɛna sɛ yɛteɛ baabi. Yɛ ɛɛ ɛno no ne adeɛ ɛsɛ sɛ nkwadaa yi wɔn te wɔn baabi a wɔn dwe na ma lady yɛnto nkra so wɔn retie yɛ saa afoforɔ tie a abusua maame yi ne ne mma firi mu no sɛ asomdwoeɛ Auntie, ni mu a. mepaakyɛw w'abusua panyin awu na deɛ ɛkɔ so yi wate. Oh, me nuanom agonafoɔ, me nso meyɛ gonani. Kasa no deɛ ɛne ɛno ano no, agona no, yɛakraboa ne yɛkoo. Eti agonafoɔ no deɛ pɛ kasa paa. Eti me kwa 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 no, ɛtɔ da bi a me ɛyɛ efiri deɛ efire. Eti ante, oh, wonyale sɔre sɔre kofi. Ka oh, agonafoɔ deɛ kasa deɛ. Me meyɛ gonani. Yɛakraboa ne yɛkoo. Nti agonafoɔ ne kasa deɛ yɛne yɛ nananom ne sasabronsam kɔgyee ne kyɛ. Ae, yɛnyɛ nipa ketewa koraa. Ae, yɛpie sie ne bɔ amponsim ofiri de nkyɛn ma nso ne akye bosome. Bosome yɛ du ampɔfo ne ɔware adu akonnwa a ɔda akye ɔda. Ae, yɛ yɛ yɛakraboa ne yɛko. Wohu yɛ nto yɛ boɔ efiri dodoɔ mu. Saa yɛ nananom ne ne ae ɛne nana sasabronsam kɔgyee ne kyɛ. Enti no ante. Kasa no deɛ ɛyɛ baabi efire ntɔn no a wobɔ no so ka ho anaa na ɔmpɛ kasa no nanse ano ayɛ twa saa ayɛ kwan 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 a aboro so. Kasa no abɛdɔɔso. Ɛsɛ hwan na wanya na IBJ Jim ano abiem teɛ mpeke no yoo. Asɛ nneɛma nyinaa ayɛ koom ato anse. Dɛm yɛdundum kanea ne ɛte. Ɛne ɛsɛ aha yɛ kasa gu kwa. Awurade Nyankopɔn. Hello? Hello? Brɛgye mama ahɛ. Maame bi de n'asɛm abɛdan me yɛfrɛ me ɔhene ni. Mewɔ Sompa TV. Maame a ɔse yɛfrɛ no Esther Gyebi. Pakyɛ wonim no? Esther Gyebi. Asɛm a ɔka no berɛ a mehu akyire hu anim. Ɔse mobile phone bi a ayera ɛna chip bi a ayera ɛna yɛakɔbɔ dua ɛna nsɛm sɛ wunyan. Etu osusu sɛ dua kye no. Mepaakyɛw berɛ a asɛm no nim mu kakra. Daabi, deɛ yɛpɛ sɛ yɛbusa nsɛ deɛ maame no ka no, wonim biribi fa ho a wobɛtumi akyerɛ emu kakra because deɛ maame no keka no, berɛ a me mente aseɛ. Ante ɔso wopɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔse yɛse wakɔbɔ wɔse wo yɛse wo wakɔ akɔbɔ dua yee ibj na deɛ mode asɛm aba o te sɛ paa seesei paa ne sɛ berɛ a eti eti mepaakyɛw asɛm no a maame no ka no wonim ho biribi a Na dua no a ɔreka no, Ransford, dua no a ɔreka no, wonim ho hwee. Hello. What? Ose. Wanya no. Tiatia menim mu menim mu na medeɛ nsɔre na medeɛ mehu deɛ asɛm no ɛkɔsie. Mm. Abrampa.